Yeah, I say yes, I have a panel. Especially we accounts, you know. A better card messages, your complete. Oh, yeah, got for it yet, to be honest with you. Omunya who yet. I feel na omu babe who and near my because I am saying no more few who said don't catch the woman say Ghanaians we have short memory, no. Na Ghana for few woman. Nti wɔmutumi ma John ɛdaadaa wɔn mu ma wɔn werɛ fii sɛ nnipa no wɔdi kan agyina mo anim aka akyerɛ mo sɛ this is sei ɛna moteɛ. Ɛyɛ baayɛ mu nnwuma guiɛ even kɔmɔ light koraa na nnipa nnya bi ɛmfa nyɛ biribiara. Nnwuma eguiɛ hospitals ɛne ade a ɛnyɛ ɔno na ɛka kyerɛ nurses foɔ no sɛ allowance no ɔntua ma wɔn nti no yɛntuntua no. He said it. But Ghana for you refi enti also the be America said John no any NDC for no almost steady yen who the real ye sit here. Ye pekasa Ghana for ye pekasa. Say nipa na be reason. Adeɛ no wɔ no ade na nipa to fam no wahwɛ no tem bia yɛtena hɔ ma nkurɔfoɔ wei de na ada. Yɛtena na Rollins bɛka kyerɛ sɛ wɔpɛ so ɔma ahiafoɔ ne sikafoɔ nyinaa yɛ pɛ. Wɔasɛm wei wate bi da. Sɛ obi a ahia no ɔbɛda ne sikani akɔyɛ pɛ. Wɔtɔn ne ho nneɛma nyinaa na sɛ wɔbɛda ne hiani a still a wɔwɔ ways and means. Wo connection bɛa na wɔwɔ. Enti still a no bɛnya sika. Nso asɛm wei yɛtumi tɔɔyɛ ɛma Ghana ewiaseɛ no yɛhu sɛ wɔn mu mo benya a wɔn mu ho say tam. And now ɛno ara na ɛresan akɔ so. Mo deɛ yɛhu no hwɛ nyɛ 7 months. The way a NDC foɔ bɛhyia nya wɔn mu ho no wɔ ho. Lawrence ne John ne n'abusuafoɔ no. Nso obɛfiri so no wɔn anya wɔn ho say tam. Na hɔ no na me say sɛ yɛahwɛ yi a sɛ na papa no ɛka no. Especially we accounts no. Ɛbɛyɛ kakra messages yɛkɔplɛplɛ. Ɔho ebile bi a atwa mu do wɔn no fii sɛ wɔn bɛyɛ nkurutu dwuma wɔ Kumasi no. Ɛma yɛn no. Yɛahwɛ yɛbɛduru baabi gye si yɛso yɛkɔyɛ bi ma wɔ mu ansa na yɛmma nsa ayɛ dɛ akɔ wɔ mu. Wɔn ahu nneɛma a ɛkɔɔ so. Wɔn ahu nneɛma a ɛkɔɔ so 7981 no wɔn ahu no. Enti sɛ ama even now no koraa no sɛ wɔɔka NDC asɛm a wobɛtumi ka kyerɛ sɛ it's like you are talking too much. Otumi ka kyerɛ sɛ mo deɛ tete sɛm no a. And I see those akanfoɔ no especially Kumasifoɔ no a wɔn di NDC n'akyi a ana ɛyɛ me sere ɛsa so ana masa yɛ very sad because wo deɛ now no wokɔgye sika kakra na wadi akyire but mmerɛ bi bɛba yɛn mma no wɔn kyɛ sɛ wɔn ahwɛ yi a mesiki sɛ wɔn kɔgye saa nkurutu dwuma no a wɔn no bɛyɛ ma yɛ years ago no ansa na yɛn mma nsa ayɛ dɛ akɔ wɔn mu ano because when they see your surname kɛkɛ wɔn ahwɛ yi a mmerɛ bi ba yɛn mma kora ntumi nfa yɛyɛ surname wɔn bɛkyɛn di wɔn din because when they see your surname na there is no way sɛ wɔde adwuma bɛyɛ dɛ ɛbɛma you won't get a job. And maame nkɔfo so brigade nso saa papa no wɔ ho sɛ yɛka nipa a na wɔn pɛ papa n'asɛm a na meyɛ one of them na mepɛ n'asɛm a na mefii sɛ papa no ɛyɛ obi a wɔka nokorɛ but akyire na mewedi a na mehu sɛ no papa yi wɔnka nokorɛ ɛne sɛn wontumi nka nkyerɛ me sɛ mewɔ family bi mu anaa mewɔ kuo bi mu na enipa no a mene wɔn mu ɛwɔ family no enipa na mene wɔn mu wɔ kuo no mu no all the time wontumi nka sɛ wɔn mu nyinaa nyɛ except wɔn nko a ɛna woyɛ so woyɛ nipa bɛn wɔn nko a woyɛ dɛn ɛno ne asɛm a da bi a meka sɛ
amanfoɔ with this system no hu sɛ yɛn no yɛasom yɛyɛ hene obi ka kyerɛ me sɛ sɛ wode adeɛ hyɛ Ghana ni wopɛ sɛ wode adeɛ sie Ghana ni a fa hyɛ book mu because yɛn packing kan tem bia yɛpɛ saa nneɛma wei katakata ɛno nti Kennedy no nso so ba MPP nim no ɛsan sɛ yɛn MPP foɔ no na gentility ne misuro sɛ adeɛ ɛkɔ so a mɛka and too much jealousy too de bia mɛka saa asɛm wei ɛtie ne si kwan sɛ nka MPP foɔ nyinaa bɛka yɛn ho abom sɛ yɛdi kan atɔn ɛyi doctor eti yɛma doctor nkɔ yɛntena se hu sɛ at least sɛ doctor ba power ne cabinet what the akamfoɔ dodoɔ na bɛyɛ form ne cabinet and Nanado was example Asante wohwɛ Nanado cabinet a no omu bu man a ana omu dua bebre mu Nanado adie na Nanado nyama sɛbe yɛn asantefoɔ hwɛ Nanado cabinet the juicy position nyinara wɔde ma yɛn asantefoɔ including the chief of staff na sɛ wɔn mu na ntimi ameye Asante yi a wɔn de president no wɔn wɔgye otimi ɛma na ho contract president ntimi ma na ho contract vice president ntimi ma na ho contract ɛyɛ mo no na mo bɛhwɛ na nka mo ahwɛ mo nkurɔfoɔ na mo ahwɛ mo kuro na mo gyae saa nneɛma ni nyina because of the jealousy pɛsɛ me nkumi nya ɛna ntini twitwa me na me pɛsɛ me ba ɛno nti no adeɛ kora na wa adwuma wayɛ ho wayɛ kora no wompɛ sɛ ɔbɔ ho dahu look at Educhum de bia me kana sem he was the best but when me am on adwuma ho dahu eti Kennedy yo wayɛ trofo sɛsi kana wo kan nentetu no me se wono akora no why na wo sɛsi kan bi dan account mu sɛsi kana wo kan na dan account mu wo he abrochire ha na sɛ ehe a mimi ni mu sɛ UK wo so na say bi obi transfer sika bi beto my account mu about £10,000 me da so na no pa na phone call kran wo ma hu sɛ me balance kɔ soro sɛ sika ni free he me nchirem I thank God me ni benefit me ni bibia so and I myself me ye madwuma me timi chire mu sɛ enipa no eye funeral bla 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 funeral yebusa me sɛ eye dan die yale ne ku nipa no enti sɛ sika na no wɔka no na ɛda account mu anasa na kyɛ ne mpaase bank be kwara na wɔde sika na atum sika na wɔ he ɛyɛ tro ɛyɛ na ɛda account mu anasa na kyɛ ne mpaase bank be kwara na wɔde sika na atum sika na wɔ he ɛyɛ tro ɛyɛ